beda Sompa Asem Mpe Nipa na yenko moa kama no so oba pound sima enum e was Sompa 93.1 yedi atwaguo e was Sompa TV no so enu tika chiro bi do bi so kan kire obi ai se Sompa Asem Mpe Nipa no wo mo aba na ba wo mo aba no so o mo aba no pab no so enya asem ketewa kra dwumadie wo ya ha na abetem paninsem aha ena abetem komode aha na futu samwa etretra brabo ne ma brabo konkai no dwumadie we eso ena obete no enye asem ketewa kra wo prepetepe kodwo ana bisia ka fantam from Bemano no adigade abakade kumasi jom Sompa Asem Mpe Nipa yeni wo kodum asamwa ye hwehwe afidie Emma Tromo bidie ko pe bibidie Sompa Asem Mpe Nipa yeni danchamru so edenso mu na ye batampa do tono ano frotabraba onoma no Sompa Asem Mpe Nipa yeni agijinsu ya tinsuo nani dodo no ansabinom Sompa Asem Mpe Nipa yaba no fem enya asem keto akra dwumadie ubati omro asam anka sana the nation sanka wafalumba wagina dwa enya asem keto akra na asem besi ofia ha enya asem keto akra eno ada konfo ni ababa wano ena papa konfo wono so ede nanu disem betu dwa di ababa wano eka ede ato ne so no menka ne sa ena konfo odi ne nyi ano enso ebeba eno titwe ba fidie no na ye wo mepa ede mawo na ye obi ka kira santema de a na ye obi ka eso ekyerewo se uye nipa no eduru ba bia no hwe ho so yie se de afutusam no ekoye no kokosachi yabo fletcher so yabo kokosachi ono de sumina so nko ando bedidie eno nti no ono production room no ene wafa bo ne matri so anya asem keto akra na kwatabisa Isaac yese empompo abone baby eno so asem foforo kwatabisa Isaac ye resume ye wontumi mai empompo no edini nya papa bi anwo aduane na bronya wodidi ye na abokoboto awo ho eno so akwa asem foforo ayade ye friend empompo no ompe baby a kase wo ompe baby asase fretete a enamwo ho na mpempe wotasi wompe sede wompe kase asusie no enya asem keto a enti baby a sede pompo na si abon kwanta bisa no uchire mu pia ebekwa akofa asem foforo aba eno ti amane honam kani efri kokufu aba wote ne nchen a wo hwe no dandan de no dandan no sede be yem frama be fa ho kwanta bisa no be makafra wate na se bibo bi fia ye kana wo sere enti yesi so nyanyini yesra kwatia ya se kwanta bisa nyame kai ne ba no kwanta video me kana video so enye yie osede no woko MC Yaw so a Azuka waje hwafa MC Yaw Azuka je hwafa nya asem keto akora Ki Solomon obo adwuma enso ewo MC Yaw nya asem keto na Yaw ya no papa ne me hunu se wo di akoba ni no kura ne koto nsu ma me no me ya me de baye na Yaw enso ewo MC omobo adwuma pa na se uko TV so a abranti friend Tony ono so ebo adwuma ma Sompa Asem Mpe Nipa no nwumere no so si se na daje no na ni afekere ne ho no ya na no odene pa nyina moa ode boa Sompa Asem Mpe Nipa na ya fan tampa efra na Tarawa Media Company enso so atumi atumpon ewo wiase afa na nyina anuti ne nyina ye daje betra adwuma de we so na bosome so a yeso nya tefa so ade akohwehwe abusua na kofro bufo mpa bema asuketu am yi pebre na Osei Yaw Oforisuo ni tin fosuo meni funtu mpa akatachie no serebia bonchena na atwetwe kodi awu atwa miansa ne yakosa me na meti adwam na me de Sompa Asem Mpe Nipa ekobose asase so wo kiti kriki yase na nhwie onwu ya yengro ne mpaboa dabia da ene yakone ntantam ye kukre efri se ensem wo fi haro ano oten papa enya asem ketoa the nation sank bebia bokode na sesa akwane so na
yasre ne ho nhira Sompa de ama FM serial callers adabi adam follow edwumadi ema ne ema ekotote de maye nyame nhira safo nyina me mame anita hotel tie edwumadi street twedi ambo nhira de ma no na afi go so man hema so saa na bedi akohene so nana wonkwa so misiri nhira efiri nyam kese ho de ma se ne ema enkotote mfamo mini akoso ademfu ane me mame Joanna nso tie edwumadi nyame nhira ho yaw yeba ne sia na afutu sem no a ye pese de baton ne maye na afi yenso yetimi do ho mama mfo tinti no ye hwe wani okay omna samo bibia bakọ de kwaku I was ye bibia boko tinjini ya isa kwatia anakwasem sana tie I know friend was say o tie pa ne sire no kata wiza ngwanta bisa onu de ye bompa ma kwaku no bi kase nyame ntua aka ya na ye nhira ana ye no me o nhira ya dwen na wo de ka no okay se nyame tua ka yeti ese be boso me so na be first tua ye ka enu je wo di atem ana obi esresre ana obi esresre na asema adwen ya wo de be ka no ya na ye mi fo ushi wanyo alert enti nyame tua aka de wo asema akoma na wo de ka no ene ekwa akoye adwuma enti ya bibia boko enti kwanta bisa de ndie wo hira no oh mashiralo sem pompo de ya de kan pa brabo unti ma wi ase enya ne teton sa Dabi so ne de ndem se ahwe be same eno de ye o anwe ya se enam de be ma no pompo de ya na e bonus nti uti mi a wonfa eno se ehwete te nya hwete ya se o kamu ani ya mama nchabe mama ama shewa okay onim papa ko to mu ko di holidays on fi UK e ko me brother ko San Antonio okay ko di bronya no e wo US enti ya mama kwa ba me ye sure so ma san bedu UK mem me mama eketwa no enti bronya yi o me di ne kama mama baby awo bia na me wo fa kwa mtachi so onzo wo UK ono so me chia no na me chia mo duro okay na mo duro me chia na mo duro woni ni nwa Cynthia ne awofrima ne maame Mercy Dora ye o munyina ya wona me fi se broken heart agege papa bia ma na frifie be ye 8 days opi o so mpese obehu oba kro nanim ona net area nti wo frifie be 8 days odundum ni phone ono o so ni di owura ma ko owura forest se o mpese obeba fie kura be hu oba nanim ane sei se ekwan ya oba ndi na fa so no so hu oba nanim a na bibi ya ye no le broken heart timi ye no na broken heart timi chi akola timi chi panimu ministers nya na obi kasa e broken heart de obi a oye sikani de na broken heart chi no wana ka chiro broken heart onye nyimu broken heart wo sika wo ni sika wo yire wana yire na me ka chiro broken heart edwe o mu ni pa bibia sa broken heart no I was 8 days na musu afo apenape wa dundum ni phone na we na obi a call forest ko hu se mu nipa na mo pen ma ko nso tidua bi ase over mo ko e wo tom de naba om de naba fie ai oba no so se de waka na no anu waka se broken heart ma na e de ye wa a na ya pa because wo hu akodim broken heart e pempi no se e che be ma entimi se na adwene be tetimi mo ba bodam ba se ma no se de a na ewum ne se broken heart no wo hwe mu pa de a de ma obi hu kodim no wo na ta che pa wo ene mema yeso ne hwe ma anokwase so ti asenti mema no Nyankopon boy akoma no akoma bi a different from ma edi be ma timi eso asemu etimi ekipu asem edi mia ne ho so ti ase unse obetuma kwa yie bi ase obu ana ne mame o na mai twa adwadwo na bi dafo na epeja na so be ma no ogina ho eye ne ya pa nso na ogina ho ti sa na mema na yete broken heart ne che na ya pa na nso etimi hye ho so okwan bi so edi be ma bo se broken heart ache na watima frifia kodi nwuram be 8 days de na timi se aka no na ma no makoma ni swa enu ti na ya na ma no oba de na koma ma oba be ma ya ne anu odin pa enti na ma na times o yo mo sa etimi mo mo adwen ye se de ese no enti ma koma no oba do be ma odo ne pa oba wo so odo be ma no odo ne pa uni sika oba ma obi ye wo pe bi wo de be ma emmom se u disappoint ne pe enu na ekoku wo mo no ba ya ne me man de ya na etimi hye ho so hye yen but ye nya bibi me hu
so what as ha sa na te say me say oba bi ja me mre bi atwam me pia na me namfo no ya te ya se ya jao me so da bi ho na ja me enso na me yiwu ti me fura na makota ba bi na me su na ma fura hu de me namfo ye me wa ma me namfo ye me enso me ba nipa ni mu a na ma tintim se enye ha me enso na me yiwu ti sa na te ti injiranka nipa bi ya yanko anim okay ene eyukuada eyobrayoko she abrabo na fom sao na abrabo na kasa wo no bete saa no enye bete sao na abrabo no ankasa no aye ko ama obi kura no a wo sika pa ede be na ama obra no aye ko ede ama obi a wo sika enye obi a sebia ku sebia nya do oni sika na wo ye hiania na ho kyere no enko a eno kasa obrayoko emanuo debi obrayoko ede masika ni bi yakọ yetie yanwom na ba ene obrayoko dwumadie no enya asem keto akora yakọ ne kotie yanwom no emra sisia eni asikafo ewuduru omu fie sososo a aduane nse taa honi ne ehwie biguo eno so akoya asem foforo na de be na si ewo se kirejamase a ama atwene ana ama obra no koye ko ede maame bia wantumi anya mokura mfansi jaso ekoba no saa no na bronya no aforo no ekoba no saa na aduane diem no akoye okon akoye ohaw amane ne abene ede ama obi a wanya aduane amfansi jaso eho no na obra na koye kon ede ama obi eno tie bu sana nwumre ise ompatem ho no hu obi a abrabo koye kon ede ma no wa bra wanya aduane amfansi jaso na uhu kura no ade ben e na wo ye no ukọ ne moa anasa wantumi ankọ ne moa orofo eduru ba bia obi tumi di ensuo egu sevam sigya so de bo tum eno ayi obra akoye kon de ama no efirisi wanya sika anto akokọ sentia wodi sansuo na sigya so no ote compound house amanfo behu no ne ntwom eno tie so onno bibi saafo ne duru ba bi o mo ka o ma ehyedem na obra na koye kon ede ama won eno nti amanfo kunwai kumponche ukitikriki amanfo wronko kompaboa maame na tumi anwura kokobi ampabo eno to obra koye kon ede ma eno to potem ho e obra yo kon konkonsa hwan na hu nu a obra yo kon ede ma no a empo wantumi anto atade amfa hyene mpaboa abrabo ye bonahu no obra no eyokon pa the nation's anchor ya obra yokon abrabo eye bona ampa bronya ide e kase e kan nipa bebere ni wona bronya abrabo eye kon ede ma won na me no makunafo bi a na omani da program bi so na abrabo ne kunti antene ama program mura no wenti ma anya ama omo timza afi bi e ho no mo gididie
obra ne koye ko de ma wo na ni dane mo ne na nwa bi so na ni dane ntomo ba ko bi o de be di mpafira de whole year but program na anko baso no abrabo no aye ko e de amom ansana abrabo be ye ko amom na ne o ye sa program no so obra na ye ko de ama no edi no otene a entene ntin wantimi anko hwe moborofo no a ema afi twa mu mo so wantimi ansere ni nyina ya abrabo mu ko a onipa ko ne ntwetweda ye wo obatan bi ba na ni dane so afi ne bekwa wie ya na owuye nti maame no sɛ de afi bi anko hu sɛ ka abesi eyi mo envelope da so anwane sardin ye yi mponchi gu fom no afi maame ne suna no hwɛ kwan no sa na ne so owuro no na aduro na bisa maame gyemfu akofu yi na adan a ɔsɛ kodu kwa aten koye a nka sɛ de maame be de ka be wura afie hei kasam ne ye yi me ne amagu o bidini bakoro ma na de bi bebre me biem obra na ye ko de amasa maame no a me gidi se awurade mefrɛ no a afi bia sa akon we da nanimu a ontimi mpepam firi na akoma mu da ya abrabɔ no aye ko afi we ye o maame bia na nka ni kunu nsi ne fom afi ne bekwa we papa na dane ato afi maame ne tu nani a onhunu kunu bi obeye kunu asɛde wo fie bronya ya bia na awre ho pa o obi dan ka soe ni kunu ne tenso awu on han dan da papa ne ma ne han bi da papa na wu ne sa gosi bronya bre ono ekomo de no ono oni ski de ha dan ne first time abrabo ni mo ya yama maame no obo bena se ne asa fe ne yesa ye ye no etomi de bia nye nipa wawuo ya unti ne yesu ne mum ne otimi yama ye ne ayenya biem eho ya unti na me onipa ti ne suo abraba ye ko ama nkora bia wo mpapa nsi wo mfom afiduro sese wo mgukam odo mo ko shopping mall akese utiza nkora ho te wo so wo prani eja V8 bi no odo mo tena abusua chi maame nsa age japade nyina papa no so wokɔ nkora ne nyina buro nya no mo ti ne suo because wan na ebe sese agu ne ka mu biem na ode yakoba bia na ye de yakokɔ no ekoba ne sa na abrabɔ na ye ko de amakɔ abrane bi ana wodasani bi a sebita frache onhunu ano papa bia no wo fie ye Mr No Nonsense ni ye de diu na ya otimi ba bese kirika bi ma otu ani ahunu papa no ndi afi ye so adwuma nyina gu so no na abrabɔ na ye ko ama ya meni maid bi a ne maame na ebu no ase wo bɔ nantwie na papa no a ye ne yire na ye ne saa no papa ne pie pe na wateatea ne yire no ama akora ne bibia di na waka kye ne yire sa akora de di agora mehawo enne saa papa ne fie ho biom ndi afi ye adwuma ye de akora ne ye yi ne tentem no wo ye no na abrabɔ na ye ko de ama saa akora ya wote ne maame nua bi a na so ye maid a wote nipa nkyɛn no ya abrabɔ no aye ko papa bi a watɔ fom ahokyirem na afiduri wontimi mpɛ fom se bema enwuma na wo so ye wontimi nye na abrabɔ no aye ko de ama no ya obronya mu obi yiri ni ne nkyɛn bo obeduru ye papa na ntima ammo adwuma wadampam de nani akyerɛ series a no aka akyerɛ na de ye mi konkum mi nie mi na de ida me nkyɛn mi ntimi nya hwe ya na juda suom wo kakra no na abrabɔ na aye ko de ama no okeka adwene si ani ahunu sɛ de obesi ahyeki ne ho na nka ne yiri ya hu sa ahoɔden wɔ hɔ ɛno nko ento oba asɔre ɔse mini wɔ na ayɛ maasɛm ada na mini wɔ no watima kipu wana mba ontimi nyawe papa na abrabɔ ayɛ ko ama na wale ne gigyaw egu enti abrabɔ mu ko de se du na afise ya edi nsɛm bebre na ɛba obi ya hye ne bo osi ya bɛwa no wɔseme wa obronya na mu na ahye obusua ne munyam bronya na mu obeduru abusua fie wi ya na dwena dane wɔse oba no mpe ne biom sisa ndi ni suo ne di bronya yi iko na nka ko ne do ne de wonyi ni nanso yehu bibia gu papa ye ni so wɔse wɔn sa mpe bi bronya obi di ni suo ne di na abraba ya ko de ama ne yawo na okay obra ayoku abrabo ne bo enso eye bonapa omna samwa ya chiati fo ne yahwefo mo hwe obra yoku so obra bona ya amenchia me amia kofi usu o Germany and watwa snow bi ato Germany pa na watwa de abreme na mse no kofi na bra so obi ansoma se kontra Germany ye ne yete awie mu aha nti kofi bra wasere sa nti we watwa abreme ya kasa obra ye ko a bra nipa de kai ne ho nipa bi pa ye bro nya bre ye no nyina no ebi kan yen ye ne yete ebi kan yen e de na efese na no ko akukui
no drew na brain me no me dey nya bi sa Sompa FM nti drew me bi na drew occasion da e friend brunya ya na mama for kai do kai na mama kai na mama do kai ne babi a na odidi ma ne bi de ne wa free wiase wa kai no do wa kai ne kunu do wa kai na yere ya drew me bi a me kasa ase mo se ya na ye wo kasa bi se Nyankopon so ma onidi anka o ma de enchen sa kasa no ye ne ane enwene ye ya me nka ne ba bia so kan kura na eye hwanya eye wo na no ne ye ka ase bi wa ka kire wo se ye oni pa bi wo ba wiase from anopa to anajo aduane nka na no abrante bi frey eye areho wo dan mu asem be kaya o si fra nopa wa fight ya aduane ba kokora nka na yaw abrabo na ye bo no a ye ka na okon na ye soso no enye so yiye sa wo ye wo nipa bi wo a me se na me ne wo kase yaw obi wo ho a enye adwuma ne wo mpe o obi wo a sabi mpradwa nya de wo pe ne ho no no na kase bi wo se abasa obi wo ha ade bi oba wiase pi adwuma din bi a adwuma mremre bi a waye bi yaw enkoye odwene ho a wonte ase ti abrabo na ye ko ama no waye sresrefo na wo kasa bi ho na se wade bi no me bi wato so a ya wampa ye obi ho no ma obusanya honhom obu o obusanya honhom oni bi kura na ana se nipa no wonye obeka kasafia che obato ko obu okobusa so edema no ye oni pa bi o wi asesa obi ho so wa bre ne ho ase oba wi ase bre bi adwuma bie ne wonya bi nanso yaw besi na me ko hyede mu so enkoye nipa bi awie suapon wa suade ni made pa yaw adwuma bi obekom bia ne ya ye dai ya reject no abrabo na ye ko ama no bronya ya sema ye kan ampa ebi mu jiwo moni bebi nso diare ho eno ti na ya na ye kan asem bi se ye wo oba bi ho no mu abrabo na ye ko no ono na ama na ye ko ama no ye wo oba bi ho a abrabo na ye ko na ye ka no ye tufudi a ne wa wo ti ase na wa wo kyeda mu a wo tie ye no abrabo bi wa no ama na ye ko ama edi ti na ya America sa ye wo oba bi ho no masabi ni kunu ade ode ye no no eni kwa se nka ode abufuo etwifa no so kɔ mekɔ edura busua fi a me maame ne mo ho da bi ti o wakɔ ho wo maame mu fi a wo kɔ e wonim de we ho sitie abusua pani kwasa abeso a kyese de kane ne kɔ hwɛ no enti wo na de na ma nam so a ode abufuo pake wo no makɔ wagya obi okɔ no wagya ne ma no kɔ agu ne kunu so na ode abufuo kɔ okɔ enso anko ye ya manta brabo na edai aye ko ama obere ne namfo bi onu susu se krokituam o won kan ana kuma se oba ye natale bi onyaye na wabebo na son wo da so tukure mo de wo pa de ye koye ne mu na wakasa bo wanse ni kunu wo ye boni wo nya boni o ni otwia fa nso bi de me ko na wakobo ne bra e won kan ko amwa na wasa e de ne ebisi di abetena ho abrabo na ye ko ama se wonya abotre e wo no ma bi hu a kenne se nko yie kura na nkenne bra wo brenkente sa ye obama bi wampo wo yiri wonya wo hwe anu twa ne bro anu ti wusu ni maduane no a eti bro nya edu ye wakai sa wo ba no se me yiri wo ha kasa no wakeka no mahie ni nanso akoma wanya nti ene bro nya wo hyedem uti ni so wakai no wo frɛ na ode nsa yedai memma abrabo na aye kun ama eno na ye ka che ni bada sani bia no ema no ma bi abrabo na aye kun no de ho wo yi firi mu enye yi eka nipa abrabo ho but ye nhwe de ne ma kun ne ye kun ma wo eno na ye no wo che yo te duru ma bi ho no mu a ye so obi ho atwa ne hwedi mi aye kro bro nya ya ye di ni ade ye pam ye kwa so dem pam 2025 hu wo 2026 de na wo ye na aye kun ama nti eno so na wo be ye tabi yaw obu ho aduane me ne wo kasa yi onfa makwa aduane kro de ne ebi kan na no kro pene me wo sika ne wai adwuma ne wai nya de open ho no no Ghana edu me bia si nipa somasi o won pa adwuma ye wo nipa bi opa adwuma nanso sika nto ne botom ba bi obekọ bia ne ya wo ne bo Sompa FM aprabo na ye ko ama no enu ti ne ne ye ka che nipa da se ne biara ade bia o de nyame ya wadom ekuta wo no mesrawo ewo mu a mfa se abufuo sem ho enoma bi ho e wo nanso
onso nya asem bi ba ya na wato obo kakra ni ahwe ye di ya to because ena ye kasa ye bro nya ye tempenten kwa manfo te se de ya na wo kan obi adidi awie aduane ase kro de koma ne nkrama no ena ma hihye mu nya asem ketwa obi nso anya bi o ano kwasem o yaw waka o magu dem de wo kan wo de nsu achi agu ai friends ai silver media kosi jaso sa manfo be wunti nti wo so nsu ohie ne de call dem ne nkra no be de ya asem o ade apa na nkra ne be ebi madi awerho bro nya isa busa se ma me na ye nko ade aden ti grofo akoi papa ye nko ade aden eya abutre bi a papa anya a wo ba koye eya abutre bi a ma me anya e ma ye papa koye obi abu bema bi kwase a masabi ahotesem nti wode bi asa nkolai ti bro nya bebi na ma wo kra no wansi wo dumre bi a ye nhwe ade ade ye nwia no ebabo aye ni ti abrabo na dumre bi na ye ko a ye musa ye nkasa ho se ye de na ko no ye ko ma ye sa eye wa o caress bi a wo ye na ma ko no wanu bi ekoyi wo ka ye o kasa bi o ye nka nkyere be ma wo ye o kasa bi o ye nka nkyere wo ba obekọ nanso ni nyina achi no edu bronya bra na ya na ye kai dipa bi na be ma bi bronya edu aka na yere se yi me yere wo ho afra se na me yere timi ye batafi asem bi a manu koyi meka me kotwe mpena wo che me na sesa nka edan me ka kasade bi e kire me yere kenne nka me yiri koteme ho nanso makodi bone na me yere asa che me no masa kafo tototo me yere ho ama me yere ko enne wo kai wo yere ayekun amam ti de yesre nipa da sane bi ase futu sem we no ye me pa utrim fanhiem ne mu tie de ye ka e drume bi a mistakes na ye kon no yaw ye nya na ye pe ne drume bi e kon na ye kon ma ye ye hwe sa no me 2026 ye sa no ma nya em brush ne enko ye ne yaw e be boy okay anu ti no abusua bi wo ho a kromu ho no ene papa no beto party o na so na dwuma se ye na fi wantumi anto party no enti afufuro bi na koda papa no party na se no Sompa FM abrabo no koye ko de ma wo enu ti abrabo no koye ko e ma hwan wo potem a wan ka se ye wo abrako a wo ko ne moa anase na ka wo bi aka betumi e de aboa no kumasi kropom ha abrantie ene ababa wawo na wade no emu ate kan koda de kwonfa awade a eguo ana wade gyaye ho na koda ko mu papa wo se afia so papai kayenya akoko bi a papa na no obi ye ka chen ma se knaman na mo pe anokwasem se papa yi entumi anto akoko ba akokora amane mmei ti obra no koye ko de man koda no brunya bri abrahu 0551931931 obra yoko abraboye bonapa 0551931931 0548931931 0551931931 0548931931 hello baba obotantim nie baba say enso ba boode ni wo tiba bi ona wote na yentie we ba me kem nyina wo dem obra bona na obra e okuntina yakopon otu esu a gu akra masin na de no so a otu bi egu be bia se de na ma banye bia nom nyoba na wo fo ne banye fifi papa wo se bronian ye to ani hwe en fa me de bi tu ani hwe ade ba ko pe Ghana ha media wo obi an se wo bia no what dey akoye one way ya watakaka ho ya watapeni ho but when you do a mother say ka du be hwe ase no prekwa e be me de papa se me kiase nipa ya wo bo nipa wani weta mi enu na mi enu wa chika se no enye kamo a usene ekunafo tamrei banyemo obi nsa eni ni ho benda na koye juma na onene medi anya bonya enne obi nsa ni mieni ni ho obi mi ha obi hu bebrebe ni sa mieni ni ho obi dai na mieni ni ho obi dai but Ghana ha
Obia kurafo no be ni ho o dem obi se mi ni ho obi na mi ni ho da bi anka yo no anka yo no kurafo nti yan so ye edu ba bi a ye hu Nyankopon e de ni no am obra yo ko pa o anti ye hu Nyankopon de ni so be gu ba bia no ye ya do ya ye manya one way. Okay, na ya do ya yen kono one way abrayo kon abrabo eye bonapa. Hello. Our plans at the mount. Ni awokono. Hello. Why new? We the Peter new at Moonlight. Peter yetio. Ubetu me mama me toma pa mami na aju. Ya Joso. Na obrayo kon an patori okana. Aba bon de ka ti die ni enka yeta no kwa nka enso. Nti die meta ni te ubia nkonko ni. Nti nya mi pa eti asai wiye die. Idi abeto yi era mati. No okay. Obra ayo kon abrabo eye bonapa. Hello. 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 Hello, Timeka. Zero 551. Hello. Hello, Baba. Baby, I'm free. But ya from Masa. Ya from say. Masa mo ani free batemko. Yetio. Masa mo akasa nyansampa mbena baso. Okay. Akoswa fa kasadani kwansensem ema edobia. Yankopon islano. Solomon Jansano on. Okay. Na osa ejete. Na the question enyama ekwaso onipa sitire mu no emu oya. Ndisoni onwa samaka ye no 2025 mistakes bibri ye nti amaya brabo no ye hunso. Edi 2026 die ye correction bibri ka sitire mu. Ba the leader sir Onyankopon adom ene mo aso obehu yamobo na se yi medamase. No okay. Hello. Ofonso bemdei. Yee. Ofana bibia boko. Kama pa. Na nuwo falumba omra samwa obia woye. Den. Me mamo happy new year. Ya Joso. We wa this year wo fa say SK Bullet na nene hene e wa din na emo. The road of was a coffee room. I mean, Chemi go boss you chin coffee amankwa amasa for kukom menkiano yemma mo na power bomb. Okay. Over can make us obra your kono ebe okoma wa ejawa oso enye okoma wa ejawa oso ana na ma fo ya but se be bebe se nyesika ni ya ejapade ya twene ho beti dia ya nwene ho e do be se ni no obra ba yo okọ na aben bona amano ifa so papa bi na anye no o ma bi na anye no o fa bi na anye no no tutu e bi wa tutu ye no ana ma ene adabo no e twane ba so you ya ba de make sure say ela wo de wo wa wo kira ahodi no kadi bi o ye bia no mo ni na ho unye ska tutu ni ye ni to chi ye e sa pe o nya kan de anya ye o hia wie ye na ya o be yo ko ma wa for enyi okoma ha ejawa oso we ye bolas nyamene he obwase mun nyame yaduma. No okay. Hello. Baby I'm free udi katachi. Free Eastern region and Yeti we. It's only with you for me about ya jiru su ebru. Kene omuna samwa. Maybe I'm solo. Because Pane of Alumba, and I'm a pet of the two of her. And I know I'm near the number. Osei Yaw Oforisuo. When I see a visa Ghana by saying, "Yeah, Pussy fire for much my injury car." Kobana sa no bra no koye ko ma Osei fu.
Because Sompa FM. yeah, I guess Galamsey, you may add your day. Then should be a pussy for the year, no, of Yaw Aboagye. The Ghana man grand Galamsey and Quarry or Bejama pussy for. Oh. Because Omoba side, nobody I know. Nobody I know. What is somebody called? And can it be a pussy for? You be found number no. You be found number no. Na ye ne wadi komo. A full topic pa mo hwe number no. Mame. Na obi be kan se Oforisuo Aboagye bi oni aposifo. De nsamafo ye nye. Na so ko kan zesi e be ka se brasamado na ebe yi wa no. Asamado so ye kwa ye mabiri. Ya asemo. Hello. Hello, but good evening. Ma jo so eburu katache ba bi afrefre udi. Polisi was in the Guayana. Ngetie o. Who's your officer? Afin kometo ye. Because I'm a boy. Who's the time make can say about body? I said, "Oh, then I did to my other one." I'm proud of being pretty mal. And I said, "The video was a better than the one more." So I said, "I have a person before I was you. It is not true. I don't come back to go life." By a crowd, you was you. Who can be my hand? Who's you? I have found a movie about it. No key. Hello. Hello. Baby, I'm free or penny pa or brayo con. No, Kwampa. A brayo con. The free Dimasia. The free Senior Dimasia. Meeting the Ajaji. No key. Penny yetiewo. Obrayo ku minia. Anokwasem wo. Ajaji ni Dimasia. Na me mfa na asiema Dimasia nkoso wa hene biana. Wa ma Dimasia fo ne bono maya santimani aje. Wa ma ni aje brunyai. A new year. Mo me mfa se da mano. Na police for Asem okay. Police commander. This one girl. Obrayo kon dwumadie nya police for Asem na me wo mo so ne. Hello. Obrayo kon. Abraboye bonao. Ofei. Yey. Ayere. Awidi. Ayere. Awidi. Ayere. Lele. Ejade. Ejatiato. Ejade we 2016. Nyankwa Sankura. Ofa. Ye. Contractor masumu. Minchi ame boss party out. Wacham. Mo for once I man bishop so. Let's go more on to market you. Obrayo ko. Abraboye bonao. Eto bi aka ni se ofa de bi ameka. Eni baby ntima se cause anyumre nsu agugu je ba ba mani pa bi at the club afako kwa no anyumre. Oh. Because emo ya na mokonim. The futu amode mai na no fa me hu se o hye do ma ye nso a afidi etisa nso nkotom. Ti ma square se ofa afi etwa amode o ye ya amra brabo no emenne no o se ti nya nso wachi no afi ya si mudi so no mi no beti na awie. Ofei. Yey. Yemfa last caller. Hello. Hello. Penny pa baby afrefre wudin. Oblayo ko ma me free from what is it? Penny pa yetie o. Aha. Me pa ti o ye tese. Udu obwase belia ho a on. Ti belia ho. Mata omutimi ti e kan se omutimi matasi si moda wa na. Oh. Ene Obrayo ko na me yo nya posifo Asem. Ya Asem o. Ka ye ni yak wonim so te o. Ya Asem foforo. Yemfa ba ko bi ni yemfa ntu apo. E Obrayo ko dwumadie. Hello. Baby afrefre udin ma me. Abraboye bonao. Osei yantini ye papa. No okay. No okay.
Okay. Jo. Yɛmfa ɔfrɛ no nyinaa nsi a wɔ se adwumadi wontie bi ɛno tie free na ɛkɔ no ɔne yɛn ne bɛdi kaso bom yɛnkɔ na yɛne nana kwame aduna ɛtwetwe nkɔmmɔ simadu so pɛpɛɛpɛ nana kwame aduna yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ simadu so pɛ papa yi a wɔba yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ wɔ no ɛna ɛde mmɔborɔ anaasɛ wowa ɛyɛ adwuma no ɛneɛ wadi obi bɔne a wɔsoma wowa no a so wɔba wo so ani ɛno ɛyɛ asɛm foforɔ paa yɛne nana kwame aduna ɛntwetwe nkɔmmɔ simadu so pɛpɛɛpɛ na yɛmfa yɛdwumadie no nyinaa ɛntoa so ɛnɛ ɛno ada yɛdwumadie a kɔmfo a akɔdaa bi kɔtena ne nkyɛn na wɔkɔgyegye susu na susu ni mu no ne maame ne papa ni hɔ na wɔkɔsan ɛde ma akɔdaa no ɛbɛwiaseɛ na papa no akɔdaa no ɛsɛ na kɔtua so ka ɛno no ɛna ɛnura akɔdaa no nsɛm a wɔka de gu kɔmfoɔ no so no ɛnɛ ɛna kɔmfoɔ no ɛbɛyi ano ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm foforɔ o bɛde kaka atwo sɛ dwumadie wei aha ɛna sisi sɛm ɛpɔ bia no yɛdane ani na yɛpa asɛm no ɛpɔ masibrɛ yɛne nana kwame aduna ɛntwetwe nkɔmmɔ simadu so pɛpɛɛpɛ na yɛntoa yɛ dwumadie ne so panipa memo akɔ aba yɛwura bibia bɔkɔ deɛ nana yɛne odi nkɔmmɔ ebere bi atwa mu wɔ bra yɛ ɔkɔ dwumadie so ɛno akyire no ɔsɛ dabi ma memfa me sika mehyɛm na me so memmra interview no bi wate na meba interview no a na Oforisuo Aboagye na pamfo bra yɛ ɔkɔ yɛfa no wuku ada no nam saa yɛ so bɛma amanfo so atemenka na bɔne amanfo di ne yɛma wɔwa no kɔbo wɔ mu a sɛbɛde ka sɛ maame bi bɛfa ame nkokɔ mfie miɛnsa ni ti wɔwa bi ɛbɛba ba bi ɛtɔn kokɔ no bi amenam soma wɔ mu obi antimi nya mehu ma soma wa so bɛ de ba police bɛ kyem sɛ beto Ghana ma mema mo wana sa bɛboa panipa me mo akwaba yɛwura omo kasa na du na nam sɛ papa yi wa ben wo won habai ɛna wo san wo wa emonsuo na sa wo nsuo panipa sɛ si anwumre nkɔmɔ a yɛ twetwe no so wo wa wo nsuo na won habai no enipa na ade boa won tisi echemu a habai no de he na wo yade bɛɛbɛn na tumi de sa yo me de nyame yase so ahwe so ma afia kwa probeto yen afi me da me yewura otimfo se me nhia wiase hen adwo me le fihia pa me me kro mu hima na ne opokua o ma se hima me manadwo enu konwa trafo afi me mabusuafo nyina adwo me fihia pa me metiefo arefo nyina fihia pa me motiefo nyina fihia pa yade me hwede agya nyame achimache de papa yade a mintimi hwe yakopɔ ma mo do asase so eni anifra andu ni na aduro eni mini na aduro mesra ho eni mini na aduro na yade bi e woni pa widie mu nipa hunna mu mepɛ yade a yɛda pra hwa nkro konkro yade na mepɛ ɛna me matiefo so ade hia asase so ne adwempa nipa uhia adwempa na adwempa ni nyamsom me menyim mfie duosom miensa menye ba eda buegu so brogo de buegu so yim na me tihia nyame o se bible sese mugimidi a munuma wudura mungu anokwase bi na me wo mu no na mka kire ho me yade a menum duro so na ni nyina ni ehia adwompa yade nyagopo man bi ani anifra se de awo de me fa no kwa stroke wo obi so ko bubuna gu ho ye konkro obi okokoma se okokoma na ye frema mba ho a ubewu se me ba na me oduo na bewu abo beba nyame chimate de ba mfa nya basa be se osu obi kokoma na obewu ade na beba me hwe no a na obewu abo beba me mfa duro nka no okay se 5 minutes abo na ma de me pagya sisi a na ye de abo ano no me nka ani wo suma se nipa nya aha empomachi eti abo ano ba be si nipa no so ana ba be si nipa me ho ana se ho ba bia me ho oba so metin san okay metin san betwumani oba around ho me ho me hwe 5 minutes se me bona 5 minutes abona ma de me hwe okay wo kokko mo me hwe osisi a ena me ye de so ye ejina dako 2 days 3 days
no hu said you sent any. You hear your dear, so here, dear. I did not say a crack, David. Doctor, and no comment, don't want this. Yeah, my Greek or Marcy. Mentisa, me hear dear from, and to me go for some of your Bermonsa, almost in Tamonia, Bermonsa. Now, me to my papa, between ye. Then I be that TV, those were dear, no. And now, and 9. I crow. A neum Kudano, no. A crow, Cromacun says, yeah. Say, a crow. Yeah, unless a bench, and a boya, but you saw and sound temper penny. Okay. A bit you make kun say a crow. Let me tell me. A war. Remember, Bema, no, I met my dear Mohun 4 days. No, I want your family. No, from Sabia. A ye, let me dear whole brother. 3 days, no change. Then I met my dear papa. If it's in the soon, I know I guess I saw him ye. And the men you do say. And ya dear. Then you let the Papa Unipano. Also, be one word dipon. Unless you both dear. Now, but when you say, Obi one, we are born to the front. The last young, you say, Diabo, and Diabo. Chebusa means you say, Diabo. Because Anya, made done who is here. Member Robert near the Betino for nothing. Henia, being Daco, Henia, being Daco, I debate in woman upon non cry debate and no selling no. A true. Open no drum band prince, or 2 years by a come. Sir, Major, Yamias, my dear papa. So, let me find your bassa. If you say, the memo dinner when she are Union Kumudi. Nananti, William Habino, ne and no yadia, and Habino it to me, son. Ya didn't do bread in a member be Uben Fiam, no baby, my papa cracker. A be motom, the I am, the SCA. Yamias, my dear. Nana do not cemetery we dear. Not just a wee and friend free more. Ya dear beer. Componina. Compo. Memo bibi say ye short him. Ye no man no ya na yato. Compono. Me ka chiwo, amama. Say compo ya amama. Compo ya amama. Enu nyina wote ne te. Aja. Jepim. So ba compo no ba na se esu munsa. Ana sentrin so a mehwe. Se so gunsa na sentrin wo so dia. Mehwe. E se jepim. So ba na nsa gu ho na se entrin wo so a dabi afa we dia no. Eni mi ntimi mehwe. Ena aja me ho nso. Ade a me ka tie fo no se Mr. Obi was say, me fa menya ho bo sere ban. Enya. Menya ho bo sere me chi sad kokokokoko. Nipa nko ho hia me. Enti se ma ka che me mabodam ro se. Ghana security. Se aposifo, asojafo, ohenfo, ahema ma ebu nipa ho ba no. Won ba me nyu musika. Free. Aposifo ba nyu musika. Sojafo, Ghana obi ye obu nipa nko ho ba no. Obi ma so ya me nyu musika. Na nurse for so e. Oka ho. Judge sinyina ka ho fi se. Won boye nkwa ho ban na nsem twere fo so mu de ma yama ani se mo nipa bele asa na ko na ko tie wu a ho ne ye point pa ko tie wu a na ba ye se brase mama tu a wo se menya no de da fom kodo to no se me modro ne won mo na nyane me ma bio na nyane meka se tena pa bi na de mu o mere so so adwuma nya adwuma de ewu kura me pede na de mo ne emu o okay eno san ko mo de ya na ye me ma ne de o me se na ayem yes man fe duru bi ama na de sisi ye ne yaso e ni sisi me do wonu ma obani ade be chene usisi na ye fine na sisi ne ko me na kwa che se yo ya oba de be ma shajo wo se soku ni bi kura ho oba soku ni bi ho aba ya soku chire no ene wo se twae o ja na yiro ho ma ko no wa so ye ho wo be me kura ene kura ma frem sisi a ye se ma kura ko ma sa no so 3 days no so le na wusuo no so de dani dua na papa bi oye bibia na etiti fo boy Ghana me ka kire ka champoa na mu nipa din emodin dabi na me na ka kire ho nipa etiti o ma bo Ghana ha aja nana wo he me su da kura me nka we de me twa so aye kwa ho na che se yade bia da de bia obi problem ku tan bia se bibi hia no na ire wa no mpaduma sa brochefo sei me pepepes na me de acha me nana fa ma no tudwa 0246 0246 24 13 50 0246 24 13 50 WhatsApp number 0549 54 94 see and so WhatsApp no back si subiem
0549 0549 54 54 94 94 94 0246 0246 24 13 13 50 50. Mo hwe number ni ye wo mo anana beka sa wi a duru ba bia na mo ha ya adwene no ye da kro mo me na no mo hwe number no ye papa ifrise number no na ye de eye adwuma na number no so na ofre na na bibia be koso e de ma na de da TV no so na ye de wo no adura na no ke kazei we obi a otwa na mamre ni obi otwa no mehwe wo memo odro be ne Sompa FM. Oni a 3 days time memo odro me no odro ma Nana kasa 3 days time me no odro ma menamo anopa bia be feto kato ufa kapo kase ba ko kuma ba ko ufigu kituo no ma na wo kye ne sei na didua pagya afie wo se tentan no hwegu kase mu sa bese be 4 days be 5 days be 7 days so buya trukan no hwegu ade bu hwegu ade mu wi a trukan fi wo de fie be bleme obato dabo be ma ya wo so na ma yese nche ne metu udu ko metu amanam de sim misima na mde dabo be ma na ahuru onim metu egu ko ti ha na de moja ahuru onim sa na ma ahuru nyina egum na kata so na mo wi na mde ko nso ne asoma de ode yade ne blo enti fia yade ne mbekom na sa akọ back to sender na wo sa obi butu entafo atu otwa dabo na guni so me twagu ko ti sa na de moja ahuru onim sa egu mo afie no mu na uwi an ma tuma ko wonu nyina ne apepa na ko je mi nsuo na mde akọ na pra ho ase uyi yade no ne yade asoma na nana che sentafo no mienu nyino mutwa me say ewia se nsam doso me fefefo nana ya bra no nti no nkomo amanfo pe atie pa ye wowa no se on ba bu kama nsuo na dawroma eno me nwa sa timi okay wowa no so wo mo no wo mu nie me from metuma from ha mo ba ya dayim nana adawem nana from mo mra ya kwa o nana me pese mo ane ba wo de yakra ba be me from ha bo hu ya bi ba chese biti nana ko betumi awura dayim aja ya so ya mu obi o omba adwon panko president mi ba ho nana die amanfo pese mo hu no senkyere ne na wotwe se ne wo ba ye be mambo wana badai na se be me nkoyi obi ahwe no mabo me wo ba wo wa no se ba me ya wo ba ho a ma ya di bi wo ba ho a wo hwe atade anti won ba de ma ise woro ye ho wo be woro ho wa nwere ho babo na ka tra wo ba so de ade bom no wura ho TV so yentimi woro ye ho ne mu tie no aja so no ka ya bra be na wo wa no mo dwumadie pa ne sei wo wa no se kwasiebu ya kwasiebu ya enti so obi ebu bi kwasia na bema so ye ho a ada se meko nsuo nu anan se meko busum ho meko anan se ho wa ne de ba chem se fo ma nko ne asoma na do ba na maami bia be fa me nkoko mfie miensani ompeso obetua me ka eja woko de okunu anan se na nya hwe manfa oh aja sika o aja mesira ti o na edi so tua ma me ko da ma metua mo o se mo waye mu 50 million ya chi o 5000 50 million de nyanche no ene na mekan nyanche ni ma me mo kobo no yankunu di o da bia ba mama mo wan kobo no ya kobo no na ya wobu sunsun mo ka be so kobo bi oton kokko no kobo no ho aja asa na me ka che ori abra be he o ma se agbe ko ma se so me wodi no papa me to wasa no atitiri fo su ni me efese me nya basa ya ne nana kwame doctor nana kwame duna na etwetwe komo no se kan habai pa de habai nim no ono so enim habai pa na wo na nsuo a wo side ediduma konkruma na wo san ewo wowa a kwase abuo saa na mefre saa wo yi omudi amde ama wo no kwase abuo sanse kwase abuo ya wabagi menkokọ mfie mienze no so ntuaka na wo na akobo wo eye tietie na kyerɛ wɔkyerɛ kwan na yɛbrɛ na yɛbɛ kyerɛ kwan ya kwara so agrek wɔ maase sɛ wo bɔ maase a wonam kran na ba usi tek ya no so per santase ka santase ana poko ar ka usu be star johnson no okay usu wa
30 rank bi wo ho usi wa uko 30 rank wa say obo so ko wa maase agree ko maase kan di 3 cedis sen wa maase usu ko na naduna me wonsuo no pampuro ho uduru ase me ko wo si obudu adoma fa ko che ohia ko adoma fa na akura be kire bi pampuro tu bi ko na me dwon na a premier ne na nka ho a premier ho chichi kro wonsuo mu na me hunu me na nsen na premier no so me na mo yede say nsuo no ho aboa utian so nka aja me ka so ma kire wo me na me nyima no me ye panini me ye ohene so ma so afrem so ai so wo so afrem so de so wo ye bone wo so ojan na said the amanfo si epe wo number no wo one no say 0246 kwase abu ya 0246 24 13 50 0549 54 94 ya ne nana aduna nana ye bre na ye be na wotwe na ye de ya ye be sa hia na se wo fa emma no de a ebebo yi papa na kira akwa nyina ofra ne ma wo no mu edi dwuma no be sure so wo na be kura telephone no no okay na wa frɛ me se ade ehia mpa akwa me tru Ghana phone mu se dwadwempa eni nyame hira okay adwempa nyame hira Eja, udwadwempa nyame hira nyame sonson no nyame son okay nana du na ye wo bre na ye be asa enti no nyame ya doma na wotwe se na ye mehia eno ti fa nana du na doctor nana Kwame adu na number no na ade bi ehia o se o yade se obi de uka na ye kodan ne ka wo wa no be kwa ye ama kama pa wo ma se agrek wo ma se ho na nana Kwame adu na doctor ho na odi ni dwuma enya asem ketua wadofo medika ka tro se se okoto so krama basi pata so anyo na foye na aboata tia wo betwa so na ma ba so ene wonam wo kwa kokosi akirem adwuma ko bia da wurumo na yetumi ade dwuma die wi ebre ofri dwoada ekosi ni fiade aso ye ko computer so dwedie emra sisia me pese me di hini awo me fienti aya na niema me di sese me fienti se me task me da bi sis na me shower set no me ne popom ene de be chede ama me enunti ena me task de ni na me to free Frank Enterprise task no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic obanyo ni ready of Frank Enterprise now wall task no 30 by 60 25 by 40 and so many do ho washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni na ni desire who do be awo pe no obenya bi e wo ho na BW season na ho do so there the big water closet who do be obenya bi wo ho kitchen sinks and the taps who do obenya bi wo ho washroom basin and the cabinet and Turkish doors papa orikoto ofie na no a comfortable mu ko wi anso no Frank Enterprise na obenya bi Shall we so Frank Enterprise? Oh, it's Market Magazine Room and Celebrate Bernard Filling Station. Abrosa yellow minua a hot and a Frank Enterprise. Now, there are some decorations say, so our blue is Bono and a half for Elquacopim, no for baby. So, oh, pet task, Papa, and Mamma should be a truck and so a new baby. So, do we a Frank Enterprise? Never more the popom and the nipple at the phone. The number is here, not yes, and that attend the Macachino. Number is 0245 283458 and now says 0205 987868. Now, question say, you come from good Frank Enterprise. That's Papa, doors Papa, any WC is Papa headquarters number 1. Area Yamashafo and your tearful akwa babiem eba dia santiman ajatum sompa Asem Mpe Nipa noa sisters ma pomenteme ho ase fabada sompa Asem Mpe Nipa aha ne bepa de poma sibire na asumdie abuado nyina ya nom no Ghana mem eno ada ya dia asem bi eto ya pronso akoda bi bebo amane obebo konfo bi charge se wokotan ni fie na nsem osisi ho de eno ada mo amutie adwumadie na ye monim sempa Emma nam so Emma konfo no ka kira baba wan se na brabo a enkoyie ensi ni yie na wo so ba bia na apan osom otare na awai ni nyina eye ne maame na chese kwa bi so no ne maame eye baifo enam so ama maame ni kunu kura no charge of ni kunu ebo ne maame no
kyerɛ sɛ nneɛma bi a ɛnkɔ yie wɔ ne video mu no maame ɛyɛ bɛyifoɔ ɛyɛ asɛm foforɔ koraa ɛna ɛno ada yɛtie yɛ ɛno ada obi biada a wɔtie asɛm yi no na ayɛ asɛfɛm sɛm ɛna nɔpa kɔɔso ɛbaayɛ no ɛnyɛ asɛm koraa maame me mo akɔ aba ɔbaa pa bibi abɔkɔ deɛ ɛno ada yɛ ma kwan ma no ba no ɛka mo asɛm bibi foforɔ aba akyire anaa bibi foforɔ bi ani akyire deɛ mo ka na mo ka okay nana kɔnfoɔ ɛwɔ ha ɛnɛ obeyi nano me wo gidie sɛ wiase amansa nyinaa ɛno ada wo tie adwumadie no kɔnfoɔ ɛwɔ ha obeyi nano wata enya asɛm ketewa kora or for 21st clinic yɛ sciatica expert yɛkɔ 21st clinic kotu yɛ ade ase saa sciatica no so sisi fa seremo na akokom ekosu na asentim yade ɛyɛ yɛ pa yade bibire bia da so no yɛkɔ 21st clinic kotu ase ɛbɛboa pa laboratory ne scan fidie massage no so ɛyɛ adwuma 15 branches o na wo Ghana mema Kumasi yɛhwɛ overseas adabraka wɔne Sompa TV Sompa radio na wo abro sa kromu wɔboa se cancer quarters call junction and krambon wo mo sunwane nkranza tachima 21st clinic kozinye mini 0540311311 0540311311 Apostle Dr. Megashuko Apostle Dr. Amegashuko Apostle Dr. Megashi se men kan say ya de bibre biada edi wunya ama mene wan say ya de se nipa da sani benya wana ya de no se brei na wotu ase emfama ho ya de bibre biada wotenka so ya de widiem enya ofan enko yi a Apostle Dr. Amegashi na wo ba Kumasi amakru old police station ho na Apostle Dr. Amegashi wo ba ewowo ye kwahi na yenkotu ya de ase kama nana konfo ewo ha nana memo akwaba kanti ka bibia abakọ de na osu enura na osu din de sei nana mosi ehefo na wo ye wadwuma waso ne yeso ne sisilase ho ne waso ne yeso nana mosi na ababa wo bi de ababa tu yanim se enwoma bi a ense emfata emfra no nana mosi de adi no nana mosi e konfo odi adi no anokwasem se asefim bi papa no a obafo dodo no ana frɛ ye kyerɛ wo adwen ene nana mosi ewo fie ha yenko na ye ne prophet Joseph opoku adweretia ye ne no kwotwetwe nkomo simadu so mra ye ba ye ne papa konfo betwetwe nkomo asɛm a ababa wa no ebeka to ne so no yenka no saa na onyina no na yenhwɛ asɛm no ne pene pomasi brɛ enuti enne no adagye ni poso kwa wo Asem Mpe Nipa dwumadie so enuti sabredi ye ne prophet Joseph Opoku adweretia yekɔ na ye ne nkɔtwetwe nkɔbɔ simadu so ye ba papa konfo asɛm a yaka ato so no anu yi enso ebeba sisia enye asɛm ketwa ɛyɛ asɛm obiase o ɛyɛ asɛm pa o ɛyɛ asɛm kɛse papa enye asɛm ketwa kora yekɔ na yekɔ etwetwe nkɔmɔ simadu so emra se prophet memo akwaba yeja bemena nyamini pa bibia bɔkɔ de yesu adawul ma bibia bɔkɔ mi wo gidie se asoye bibia ekoso kama ba yesu adawul ma bibia ekoso nyame tumi ye adwuma ye adwuma wo ho nyame tumi ye adwuma papa prophet mi hu se ya na mani agye o sanse me ne otwetwe nkɔmɔ a Osei Yaw Oforisuo ade nyame se mama menye no me mama so nye de David wagina adom afiri mi so ka sa na mani agye papa prophet na no na amanfo di nkɔmɔ Sompa FM se papa bia wakofa na be wafidie so no oye nyame nipa otimi buo nipa de na msehwe oya de se prophet buo ba ne mo ba na nyame na mo so otimi de buo nipa yo edin kana mechia Sompa efonya na basa ma pinchi apabiu afen kometo ye ebise afen ne ewura afen mu angasa enti ennepa ne pinchi apakese yo mi so Oforisuo ne mpanifo odi ebokɔ onse mre bi ba me hɔ no ma obeto abrantie bi ana sebe wapora aka kyerɛ me sɛ me kɔtɔ fan ma no na ne ho apaapae no na ne ho na tree te sɛ a tree wo de fish atu jaso apaapae ene kɔ mengu sɛ wo yi na me ka kyerɛ me sɛ nipa ya mede na ba na wo yi no di na na beto we so no wona beto we so no okay na o me de beto so nipa no ni woni
de no me kwam ka se hobon no afra se me ka sa wate prof nipa nka sa ye bon sentosi ne jende ne enema nya za me ketwa papa na ne ho apapa no woni so ka kire me se ne ho beto na otwemi ne ho beto na otwemi MC amofa papa yi ento so ma me hwa de prophet papa na no moto ni woni papa ni woni papa ni papa no woni prophet nyame tumi ye adwuma sa pepe woni abrante enye woni ana woni we na abeto no na waporo no e wo campo no na me se prophet ko to fine man sa pepe sada me ba me ka cho se fan makoto nyame tumi ye adwuma sa pepe prophet ye to aso ye to mo twetwe no so o se ye hono na tie no jeliko anwea no o se debia me ka cho se eye nsanche ni bibiri anokwasem ne nan ni na apro na emoa wo mu no eni na ensuo firi mu ba ensuo firi mu eni woni ono an wote menchen ono eni obudi ni firi wa no firi bai wa no obudi ni firi bai wa na se wa de no om si nuro ho ka na ho beto no de do omu ye anyeye jise nyame tumi jise nyame tumu jise prophet jise professor de wo wuo na awurade nwane no awo me camp no woni we na awurade abenwa no ama na ye isimfo wafo bebre nwanwa eni ti esi omudi amerika ye ba maso ye ho bebre anti mizo police sanka wo ni emehuna kebe ka se media aturo ami be hun ye obehunu me ye nam se prof yanko na o se jeliko anwea no wonya ko jeliko de atoso enan na wo sanwea ne bi e de kom yensa ka ho na ye nson ade bi ne wa wo de ya awurade nhira so ma ontimi mfansa yale prophet to be sa jeliko no betutu kwa ne so o David we de me mo bi entutu anwea no sa ya ade ba ko nwan se wo sa ya na asaba ensuo to ya na asaba go nyame tumi prophet na Jericho no obi be ka se ye de yi Jericho no aye da bia me ba me de tudwa se Jericho no aye pataka si a awurade ame abo nya se bemu apata o aye ati se me hokra no mo betwa no beto TV zo hoso dodo de yankoso hoso aze bia kakra bi Jericho na pataka si na ya bo no betimi afa nipa be se 23,000 no se Jericho no na se ko ho hia na obebɔ mpa ye wo mfimfin wa yale bie ne wa awurade Yesu Kristo ontime nsa wo ha ne amane se Jericho no na man bibi na fa abroad da ne ye mode anwa ne betwitwi suo ebe se na otwemienu afa abroad ne tie no omu nyina ho meka se me de omu ba adanse no wonya baabi bo mo ntena eti se Jericho no ana wokɔ pata no hia na bɛbɔ mpaye a na awurade asaw yale wabɔdam a na awurade asa yale eti yewo ankase ayi mamponten adwuretia ampobi kwam mamponten adwuretia ampobi kwam nyankopɔn ɛyɛ nsankyerɛnne ne ɛhɔ no mo yɛ camp eti se wode yale fo ba ɛhɔ do da bia meka se yɛnto ne nsuo wɔ hɔ ɛna dan so yɛn ha dan ɛno ne woduane a wobɛdɛn wobɛnoa yɛn yɛ hɔ no campo no yɛn yɛ no aduane ntɔn wode wo ba fa wo bia a wobɛno mo aduane yɛ dɛn ɛbra yɛn hye nipa so wɔ hɔ sɛ yale awo ana bibia wo hwɛ bia wo ba awurade bɛfa me so ayɛ dɛn ama wo nsaka yɛ hɔ no deɛ da bia te sɛ deɛ ana meka kyerɛ no ade a awurade nka sɛ menye nto hɔ no menye nto hɔ ana obi won so wowu awurade sɛ gye ne to na mensa ne yale enti ɛhɔ no adwumayɛ no ɛyɛ soronko a ɛkyɛ sɛ mentimi mfa ntoto bibia ho ade na sɛ ɛkyɛ sɛ deɛ obɛhunu yɛyi awurade sɛ mɛyɛ dɛn mɛhwɛ no ana wahwɛ no nso a ne ho ayɛ dɛn atɔ no ɛnɛ wɔte me ho yi enti misofoli yɛhɔ no mo sɛ yɛtwerɛ ɛda mo bɔ awo wo mo ye galamsey ono grade me grambo de ono grade ya na me pese me ba be kan ha wo ko Jericho bibie ne wa wurade Yesu nye wono na sika na dwetɛ ya ne dia
na de nti na awurade de odi ahye fam na ase wo yi a wo se ade se wo sa akoye ho amamre na wo wie sika no ekuta wa na ahye udimi mfanya dwapade bia debi udi opa bra na woni awurade Yesu Kristo meto nchia se galamse no wa ya wonye sika na ye nhwe jeli kwanwa na ye nhwe se awurade ama amfa nkoyi sika enti Nyankopɔn ye nsankyerɛ ne media me ba me nkamfo me ho na me kamfo Yesu Kristo a mehunu no se awurade nko na wotimi nwane obi a wawuo na enompa ho akokwa nso awurade ma ne ba ate asefo asase so timi hode bibia ohwe bia se ya wale akontuo se nanse me ba na me ka se wo mo pepipes ade ama omuma waburuchie no omuma miento nche obi afre me awurade ama me de akwanche agukwa mu wonye ye wie ya pe ne pipes ne nsa ye den aka nanso enipa enni nkaye na yeso nye nipa nti ne ebegya nyam ye adwuma ye o anokwase ebi se Yesu kura ba no kura na kwatafo edu no wasa mo yale de ba ko na kwada na ase eti me nsuro aseda amaye na mum bijima fo Yesu ti ase amen die ebeye biara no awurade ba mu obi a otinchempo no abeda yase a obeba be ye japade akase enti ye hono mo die awurade ye adwuma ene cancer ye trase enye asole na me sole kura ka 5 be pa ho na me da ho ti ho na nam se me boso mpanti awurade me ka chi o me se me kosompa o chenya mbo ane ya den ya to aso ene ho so nye sika bi na obetua debi unkosi wo bia so unkosi sofu bi so unkosi wo bi so se debi wo die bra fa woni be den ebehwe ese de woni wudi woni be den ebehwe no a wudi atanse no fa woni be den ebehwe awurade tiase o tiase fo Nyankopɔn na wo wuye no onwane ye no oda ho aye den eye nsankyeni ne adwuma enti bra na behwe prophet emma bi so hia wo pa koye problem ama wo mu me se so obi so hia wo a Musa mizofoli adwuma no eni wo me nanso ye na me se wodi ebra na me ne awurade ye ntentam se awo no nya bia wodi ehame afe sa nyinsa de me fa se boso me ngro me boa etu hye afe na so anya ba ne ye hwe se me di atoro bra be kana ya enti se ye awo eka na wodi akontuo na wo petuo bra ne ye mfa nkɔ awurade anim na awurade be da ye ntone wo yire wo ana ye ntone nsuo wo ho ana anwa na meka ne ye ntone wo ho ye ntone nsuo ye de fasting ana ye de ye adwuma ebi akoye 6 to 12 ana judumie nu so le bompa ye ye ani o awurade so be kasa ama ne wo hwe no so wonsa ye dai wonsa aka ebi se wo ye adwuma pa enipa bodin se wo ye adwuma pa obi kura ba nche na wo dwane o wonim se na broje ne sika bi adi enti anya yi enti o busa se papa no ba no sesen baby ye hode na just a prophet or how near man ye bia da nipa so bia bra confirmra awurade besa na wo ba wa hunu ma me na wako na ne mu atene no o ko e ma yo se no ho to ne do ko ma sa na tie no so fi nyina hini sa na tie no so fi dwumadi pa sa enti so ba wo be hunu bi obi a wako so ba na nsape ne mu ayeden atene okodi adanse ti sa na dwuma na ayeden etie anwia no a esayale prophet na papa ya no wapuri why na kire no se omra wo papa ya na wapuri we na oyale ye ba cho brandi sei gina haya we na yale ya ya said ya wokoto no ya said ya wokoto no we na yale ya wo free western region ba ya na je se oye bibia enye yi a wonu obenya yale sa wonu ba ho a ye frɛ se ne nua nso yale wo wa ano se na me ma ba benya yale sa ma china a ma twetwa nkokwa akoba bia anya yie de momra na se de tie bia mo ba ono so be dan e benya yale sa a ba ya ono so benya yale sa adansidie ne so ya adwuma o adansidie ne so ya adwuma prof papa de ke ma me hunu a kana ho adansidie ne be ye den pa ya no kure time a wo ka se obi me me nkɔhwɛ no ya ben hono na anu odin na no kure na opa ne hono a me hu se nsuo no ba no the prophet yakwenkonko sa to fama no na
ano den nyame tumi ye adwuma o pa nyame tumi ye adwuma o sa pepepe prophet ya fia man ntudwa yo 0248 88 91 94 0248 88 91 94 054 38 54 306 me pa chao eda ye di yedwuma eye wukuada ena ye cancel watch na ye twa nyame enum na fiada ye dia ye watch night anopa ye worship ye tuntum ye nyankopon ye bu ye nyankopon bodin wo ze sa de wonsu ka ho nti ena nipa bia ba waseti ana ne ho ayedan atono na ho atono na wo tuntum nyankopon na abo nyankopon bodin efiada no pa na wa ma akwa se nyumla na ye madwuma sayale a edi enti na Awurade Yesu Kristo won kanya na ho besa na yale anokwase Awurade beba besa yale enti ye hono mo de efiada bia no pa bia ye worship aya isoli nyankopon ama ensankyerene ye dai esi woche ye betwa nyame anim efiada ye watch na tikase eti me senkofo se wo mumra no mu behwe de nyame ye de no manya ho yi kyerɛ bra na me mo mpa ye ma wo ba ye hunu bisa Awurade fa amra Awurade se wo bi yale ye fun yale Awurade fa ne bra wo kura fa san kan David wo bi yale akoma yale Awurade fa ne bra de san yale so prophet he fa pa na wo kyire kwai wo baby a me wo pa aye mamponten ankase adwuretia wonru ankase adwuretia ampobi kwam wo bonsi esambod esi ho Yesu ni nwa anko ne guso me dini na me mfoni na so bi ebise adwuma wura wona ye adwuma ana me de me gi hu sika so ati ase ana me de ye na adwuma enti Yesu Universal Deliverance Camp and Ministry okay eho ampobi kwam wo SS wa bonsi esambod esi wono mkase Yesu ni nwan eguso wo ba kakra bi abonsi ba ko so wo na chese wodu ye wa no ye wo kwa ho ye ni ekiri kra enti wo mo yale wo mo ye ni efira wo mo wo hawde wo mo so wo mo nyina amra ene se nkrafo wo mo ebae enya sam ketwa TV ya so no mu hu mi wo mo ba nso wo makoma ye dan ato ye yam enti wo mo mra no mo benya adansidie ewo Awurade Yesu Kristo din okay prophet ya fia mane tudwa biem ya fia mane tudwa biem 0543 854 306 0543 854 306 0248 889 194 Adjuretia Universal Deliverance Camp and Ministry okay eho ena nsankyerene ene amwade esi juma okay ya ne prophet Joseph Opoku ena etwetwe enkomo ewa fidie we so o hawni amane biada yemfa enkodai prophet Joseph Opoku ewa adjuretia nkase na enwoma enkonkai emfa mawo panipa wo firi wa ene amiama ni tua akoye apro na opro ye krane sa properties we die nyamese mesa na yade na wotwemienu apani ampa na wotwemienu ensenkyerene edadi ema abranti ho atono adansi die enko a na ekoso ewo prophet Joseph Opoku na soye ewo adwiritia enwoma akonkan pa krede yakwa akoyanim yanim ena yeko na yede akọ medika ka cho se sise ba pomenteme ho ase feda Sompa Asem Mpe Nipa yebe komwa na yede ama asem besi afidi so papa konfo me mo akọ aba ka de na panimpa bibia bokọ de pacho madam roma wiase nyine tie enu ada asem osi ye wanu yi ene sei manu yi ni se bi hu ni se papa ye eya ni pa bia so we papa so anu ahwe ni sanse abaya no se do ama me ha dan e wo me fie wo Jesus so me wife eye ba otonsa eton dia ne kan wo ba wo Jesus e wo ne ho ti me no so my ma say on account me mu aye because me hu ni say where mo ni abelo mo Jesus nya say because mo so mo feda o medication nti ni pa no din ka ade ne eye Joshua e no o je oni mi din komo say okọ school so on so no pese onye sika o na ko school
mitiminya 8,000 Ghana na me nyina atu se emfa nko abla me nim bank wo tell be ya o se e fa ne nsem a ade o demand ni payment na be ko ha e di ma no so mu di powerful aba omo so mu change dia ni ko akoka on na Joshua be introduction say say maami we na eba the first time we maami ya friend say maami pokua na eba no okay to what ba chere the first time we say about one kind of kura ni say so obeka no kura last time we say mu 1,000 Ghana fa mame we discount no ekofie ama me frɛ manager na no maka say ga ne wa ama the friend bi say so oyale e kira no de beba ti me so ni yes card ya ma de bu an se ka fa bi am ne ma de adwuma sa na sensa asa Satam no on team fie one team fie me fie obedi na awotwe baako ene nan pepepe no di no wani busumi mienu po wo to oba wotena se sanse me se bio de adwuma na ye nti no onum se e dia oba ha obenye sika to timi tena more than 5 can say 1 hour and I say 2 hours e wo ho no obi se bisa me nsem nana timi ko bisa sa da we nsentoni ana no obi se bisa me nsem nana na se obi ebo obi dua ana se obi kwaji obi sikadi na se oboni dua no se ne mpena dada no no a nipa ne ka so oboni dua ebenya no ne bisa se yan ya na obodi so ne boy bi ati profum ne se be oba boy ne wo or wife a one ne tie to ni tena kodu mre bi no hu se nipa no se bi ka flat or wife no e no se de oni na twam na be man ni di nkoma so won san mla wasan ba e won hia no Stamford Bridge o se ayi won profum mo wo ko S5 ase ho no ho dia anya so kitwa ho na mbisa tam be na wo nipa ne fro ba yi no so friend man be du an ade ten na o kra my mo today na mbisa na se ne wa obodua na die ne kusi ye na o se wa digi ni sikadi woni na twam no wasan ba ko ka te ga ni se wono no o yele 20 man ko die nti wa fro ka ba be du ho eno no nkwada na o de tu mani nti ni 3 days time no mba no mo se na me twere buku ana o se nana me kwa cho loto ni peloto pa ambe se me nyesi kam de kwa handan woni boy no na ba yi Joshua no ana me se ehun ade ne mu ntimi nye yipa ba ko ntimi nya ade no sanse o cha ade no ba ti se mo ye ho amam na amam ntimi ko si be se be 5 cedis enti won kwa ntimi nya no sana ntimi si 5 million mba chwan na we ni su o cha ade du sika we ni o sama du sika condition o de beton se 2 days 3 days twa what's the last time ba onu abeka say ya de man no won twa continuous the next day no ba ye na abane boy na me bo mu nyina amanye no mu verify mu sampa abana bo a me yi ma beble di ama manfo ama abana de makima bo de de wo mu nie wo ba na wo ka kire me say o ma me apam wo fira bontere ama no na basabasa apam afrifia si abontere na me se dia na wo ye na wo se onima de kro na me se bi wo ho na wo se onima de kro fine ni e bo ne be de today na owura da mu ho no e ho na e be pie kwa ma me na bo mama ne se wo na suma aka kire ne se wo ya kra bo ne be kwa kra wo ne wo se ani woni ati e fie ba ko ne di ntanka oba mpo ne ka wutie o ma me asema enka yeyi wo ne be tu fo firi onkura mkosi ba bi ne di ntina watwe mo firi wo se ma me mpema se ne e nkwa ne pema se papa nta se mo di atwitwe ma so me mo mama ni bi me ntimi enko deep e won kra ne nche kwa kra du ma bi ana so odu address en yina se ma me ne kire se wo bo pa na so be se nyina na wo me ma me no ma me kasa kire nti wo se me ma me se me ye me ma se ti ma me ni bi pia bontina sometimes wo se me kwa me ma nti otutu me kunum ne bia ma fo so che papa na ba na obebi ma me ne ma ma bia papa na to nyan bia bele me ana sa nam se ne di ntina wo no ma me fo bi pa na chew no pa ma nya chew ana wo se na na ma me pa na chew ko nti ase fi wo no e be ma wo akura we ne ka asa asem na ade kire me ebile bi edi nkomo so ba ho ne edi nkomo me fo bia nkotena bia ba no we fie ho a e se wo free sa ha ne ba no ka se eni mo ne ba no wo wura hase wa na me frɛ obey na me frɛ me manyina ne ba na me dia na wo hwɛ no ase ne pese me bet me fia wo ska na am de ma ha 6,000 ana wase nana se me ye adwuma bia metima twa na me se busu me sia na adwuma se wo di 800 cedis na busu me kura wo se na attendance ne nyinti no wate so many down kwa mpeso dis kabe man na adwuma wo ye ne saa ne se ne nyu bank adwuma so de ye ne saa to wa no kan se o mayi na di nti me nko gina man na me se de wo family ada na wo obusua o ma me fro obusua na me so won fere na me no mka so ma me mfa so fa mfa ti one day lo ka tell me se o papa afa o papa so de ba hanti entwen na me se ne trans na twen to wo so me an bituma me so na won fa ntu so ma nim se me nko ana se ne ya no ma me si so ma me nko sa me kona sa se me ba ana se obogu topia mi ntimi emfa ade no emfa ntomo so ti se magusua no bawu na me twe fo ma me bo akwa du beblebe kwa no bi ne sei ni kwa du bi se wo ya krabo ne won tera fie me mas
Nana wo boa. Maame to boa. Me kwa wo bisa me say. Mana no si. Maame wutie me. Maame wutie me. Oba pa wutie me. Enu ada wo kasa na na wo trans di. Me pa so mate. Nana yetie o. Me pa cho. Kasa enyem me madwuma me maame ene. Me nim ho. Maame ni ye me tia me. Maame wo sa adwuma no. Wa na de wa asembra minya aka metumi agya aka. Ewi asema nyina nim sa adwuma na meye no. Enu abo wo kasa wan kasa. Obi e pena no asematie. Papa yetie o. Maame madansi ni. Maame papa konfo yetie o. Se akura otu obeka no kura. Anytime maame flower maame na so no flower maame e nyina ye sambo wo se table si wo. Novigi studio so say. Novigi studio se bra. Na said obesi aboa na waponto abadintuo na obetumi afa coverage ni dia ma na Novigi studios ono ko an betumi aye dia aboa wo. Novigi studios ye kai se na hema ekọ akura e wa santimema no adwuma bebo ye e wo menhyanya asem keto akura wodofo ayiyo no na wotweda ni nyina Novigi studios se wo ye Ghanaian film a wo be ye ama kama pa orofo Novigi studios ne cameras o use no nya asem keto akura owo mala mabasi o first Kokro street ni so pe ho e na Novigi studios o 0574715778 0574715778 Novigi studios ofra orofo ba bia asem no ekeka koduro no yedwetwa bi ye mubobi ye ni so anya shepa eye de be ya eye krobie e na me kamfo na me de ama ho Ghanaian krobie no amanfo pepa sanse onuma otinyo ya hangover bia kura enim na ona wonum krobie no kiremu a otimi bi dipa eno ti otimi bon we de ma hyeso we de ma kama oba pefo trifo asem ko krobie so saa ena nufie no go twa won timi fo asem ko krobie so bia eno a ene krobo nana mamiti o papa nti ye kwawie ni se me ko bia me ye bia me fansie ma me na o impossible ko fam pena na se me ntimi fan me ko ba bia ono afọreka 24/7 if you na me ko maduma na anadwo nyina bitimi trase me trase to bia mitim pon level kro na wo kwa hin se bia huni se me ko fam pena o me tena fi obi a ntimi kwa na e de nkodi nchi tempo ma me emre bi me tamti mi na me ma me onu na tie na me temti ko me ko fam pena o mu nie o baba ko no kra se bi ka fa mu mo tia ne bebo papa empentua be gu me ye mama ye be yim ho adi katem sa de wanti na ye den ka me wu ama boy ba akwa no oba me no oba mo for so me de ma she plage em na bi katem se ba me nko so lucky sa ka VIP na wo ho no e na me ya me ba keto ho me fun kura kuta me ntimi emmo de ntimi dan emfre ma yi emfa me etu fie ni ye bo me kwa bi se aden tem bi sie e ma na me no mo te no me wo ho kwa se betuma wale 5 4 ye can say maybe with my wale limit ni ho yes and nanamro akonfo no me patwa ani a usuma no prenso sa se me no me misuma ekuta me no se bi ka frache e sha wo de ahye me se yenu entra yenu ma me otu nana ho no de eye kotu achimbogu na kwadu a kodai de bo wo ne ma me de bo wo nra wiasema e patie no ho na medri maami ubo ne bayi e wo kire ne bayi me mo maami ne bayi ne kosi ensem akura ne baaye se maami ne mpena so afunu si abonte o wie se wo se maami mpena se wo pa ne santa wo mana aduane o to aduane ble na se obeku papa o maami awale akura enye sa nti nyenko wo se na ho de me nko se me meko fie ho de a na se maami nua papa se maami jama wale obe wale ne mami pokua ne ka kire o se ne papa sesai so mami ja wale a obe wale no o papa so obe ware mam pokua me patro an enye me nkomo mami otu wo ne me manyina no omo wo ye di nkomo mami pokua no se se ne papa ja ne mami awade a o papa so obe ware mami pokua no wale no ana me yes wonyi o papa no mam pokua no na kan sa asam wi me patro na nanim sebi ewiase ntimi twanto patro bo asem akwai kan ye na asem de musu kasie pa o yes asem we kura de me tese me yafo maami pokua no ka kire wo se ne maami ne papa maami ni ja papa no a papa no be ware maami pokua no na mpacho mu san ma no so obe kan no kura wonyi ano o kan na ni po eblo maami pokua no mpacho na to awon sem so nti nnu ko wie ni nyina achi no ansa na me sa tifiri maami no se maami pokua ba eja ho a ono ka so ono aduane wo se banku ni me efie banku ni mo eni yedi eni di ntem enti wu nti na me yedi
ententem na no obo me call bi say me timi iska de ma no me ne ma me dwene ho say yakofo bi di hia ba betena ha wotima ka kire say ma me ne tata ni titi obi kwa na buma buntu onya obeku no enti wonu kwa kwahye de ma na ma yi volunteer ma no ese be bi obeko bia oni na chi eya me baba ko 11 years sebi ka fra che say ye nyina e fra akra na ba ha na ya hwa akra na so 7 years na ye be hu say 7 ana sesen wo hwe akra na kwa so ma me a o hui so enti wo no ma yi akra na ma enti wa no kwahye dem na me ma twe phone e de afro ye me nya ono number ni ma nyi number ofie ho susu bia wo gigi a anasi ni for jisu wo ne contact e so ne communicate no o manager e number sisi a should in case say me sika bi ko because sometimes mo sika kase e de e da ho enti me je number na o share dem busa asifo ono osu boda fun ti me pen ko ye enti me fro say kokua ana na o tim ko share dem so ne betra me bia wo no tv so e wo ba ho ho ne nyina ti ana so na ma ne ko share dem na ti de asema wa ka to ho say wo nya obeku all because wo ma me tata untum say o ko achi ana so o ko ani when in busa say what di abontene how many times ana so what di abontene how many years say o pia abontene pia abontene to din ka ko akwa ye choba a no da kuro from wudu adwen kwanta ayi no ho saa yi no filling station no ho chile me enkomo bi akro ni bedi bi no mabusa no ko me paase magina so na oyi picture bi chile me se hwe mi picture mi firi wona me kom me madam fugo woni adam fo ni gina kitchen ye video atale ehye no choba ho na odi adwuma na odi video the same thing was I dey nti wasan e ba ye no say chile me say da bi wasan ba ye na susu no wagigi susu no ge na odi nanim ane ne ko video se kuto ni nta wade batale ba ko na de bia udi hye wo honso ene se wo bi hu kro be ka se woni atale de ko pie mu na baba boy pokuya wa hye aduru ma na dware pen mi hye aduru ma ni dwale e bla ono a e de ba ye e ka chance be ko bia adwuma akoya enche ni ayi no woni ma de ko be ye obi ne be di na chi se bi woni be ko bia enche na e bia one ne ntema ya na nanom se e die ya be pa cho love and attraction ane se bi ka fra de favor waduro no me pa cho an aduru a me hye ya me de ma no me hye aduru a me di mi sa bom e de fa me ho se me woba aduru a me efiri me fie kwa abontini bia me ba oba ho na yankura aduru me hwe bi man kora no ubi efun la no mo ba mo pen mo be dia dan me ma aduru a me ye me num bi num aduru ni bi awo aduru me ma a woduru saa ni panyin fie so ma me no onyema ontimi nko ho mo oba ba wo 16 years a wo 17 years o mo na me mo no enti aduru a me hye ma me ana me pose aduru no na che se aduru a wo hye ma ni dware ye no e favor Enti na wo share dro no ma ndi dware ye. Let me share dro ma wo bi dware. O ma men kasana. Nana ye favor dro e na wo share ye ana sasa dro. Love and attraction. Favor dro. De be pese wo ti ase pini se me pe no krasem efiri se juada Bible no kwafo ofia. Sasa dro e na de man no ana se favor. Me pa cho ni nkomo obedi kire am se be beko bia na asan no. And I'm seeing you win favor. And me am favor and attraction. And yes, I said true. Because mommy always. Oh. Me can have. So what says I said drum many dare ya coffee tiam no. Set no ha. Nana ya adwuma na ye. Na medical kan kire wo se me pe no kore. Yes. Ano da ne pe. Na je se de o kanyina ya akosero. A favor and attraction and access as a drew. Favor, love and attraction. Not just a mammy woman, baby. Money, baby. Ababa, way ball quid to say, what's on enough for what's on the truth, I was done him. Nadana, who would want you maybe, and also was something to say. Me first time I walk away by me rather than woody, now what you back. And it for this, you know. Or buy me, mammy, about 13 years. 11 years no akosua no o se ni name no maako na me ma nyina ase sister oba be kan ho enti mu me nyina anya dua baako kopem tama e be hu se bi o na busua ofiri mu first day me wura am na me ko kire dan no ana me kire se ha se na we de obeda akos wo so dan nchen ni wura de mu bi enti akoda ise wafso ne no fo wafso ne to eyampa na oboa nana se bi asema ni nukura ni twa bi de be nukura akora wotuma twa ntoro e de ato ma twa ntoro de aka kire nyina amanse nyina se o papa ese o ma mi ja wale a waka onu be wale onu papa ne be wale no nana wadawuro ma akodai eyampa se waso ne nofo waso ne to nana mpa cho me honi asem na tio nso nufo me so na ehu o
ma poku antena se me bre ni so a me busa wa no ayi ano nya kasa tenten mami poku ya papa yi etie no ameka tro se wonde mpanifo na ye adwuma wo bosom wo motia wo nsuo kanche wanhwe betumi anya ho papa yi eyampa se wo so to so wo no fo so me to so me no fo ni dem wo ya dan na o ka kire me se ne dia no o se me pa amanti ase nkrofo bi ba fie ho ma na be ka kire ne se o mo pedan e no o ka kire o mo se on poke nkoma na me nyi wodi ne edan ne betimi aye wodia ebia ne se nkrofo ba sa o mo pedan e na me se ne na se we be kan o ba se me pa menti ase ne fadan ni ma ayede omo no no kra o se ka se omo inside o edan ba ko so nti me kwa akoda ho eyampa se papa eyampa se papa kwofo wase ope wase me pa mama anti ase edan ma no wotata me bu ha wotimi twime ma yakọ edan no omo toilet ni mi a blocks bi go ho no yakotena ho ni yedi nkom na mesi da bi se ne yire be ka no kure me asema me ken wo de obibi obeye onfanye me se oso ye konfo de wo pe onfanye me se asema me ken obubu sa ma afia na ma afia be kanya me so no kura empoma mo no watete ho ma afia hu bibi e koso bia na se wa so me no fo so me so ejina ho se ma afia be ka no kura me ntwa ntro nye hye ana bibi a wo ho bia mosi asema akoda yi kan eyampa me so da me nim nya me sa wo se won ka no kura na me to no se me madi bone ubisa me 100 me ka kire ubisa me 200 me ka kire me ni bone o se me panyina boy na me ni ji susu me fra ne ka kire no munye ni potu na me de to o mani em say jumadie no ankasa no nokra se bia nim yen say da ehu me mani da nyankopɔ so ka no kure aboson kasi a wodi etena na ka no kure e ba me ye se me ko na wo di no dia ai na no be fia ye no e na ya me ya me ka se me di na fi na yire ni na ma me kai ne yire ne ya o se dia ba ko su bia wo me pa to se be oba no oba mama ne me na maka me na ma de ma asem na asesu so adusi poku ya mama nka se ba ko tro edi machi na wo se wa su ma ka cho se mun kwotete do o yire na kwotete ba ye na aposa na me o ma me koto plastic what's in favor no ti adu what's in favor me pa cho mind your words why me pa cho mind your words why me pa cho mind producer mama kwofo yiri mi ana no mama na wiase nyina eda ho che eda mo na maboso ntam so eda me ni mi nyankopon entam sasamu ya asem kase wo fia ha o ya asem kase wo fia ha o usuma ina ka me nyina me ditu sama ka me ditu na we fa ni na mo pasa mo ya no ana usuma ina ka ya no usuma ina ka ya asem of the we see no producer momo ni oba no montrase ma metrase montrase we are see hu pa o asem o we are see hu pa asem a esedumadi ewe sumanya asem keto o nana maanu we ka kire me se edure se ni kurukura te se wo mpena ha ne se baye na mabɔ no anase ne ba ka se mabɔ no baye wono aduane ento wono de mpena de ni kuru nua se wo mpena me am pese ta so sa da friend me pese na so bia wale begu ceasefire nana me pese na so bia wale begu ya wo ya no woni pepe wo ba no woni no woni wa asa ukọ wa wonua kwa kumosi maame Osei program no asem o asem miano mumia mo ano ewiasema nyina etie mo na sabia ku sabia nya ado montuma gufi na mu usie no ye dwumadi a yedie no ye hwese
asumbie bu ana ano company saa o ye nyina ebe no na sensem no baabi bia ya duro no pana members ntrase na nyame ya atomo a da dwoda bible no kwafo beba fie ha da dwoda bible no kwafo beba fie ha da dwoda bible no kwafo beba dwuma mu beba dwuma de we so Asem o the nation sanka the nation ka get you Asem o ageta we ya so Asem Mpe Nipa ageta akoda ma me poku ase konfo miamia ne to wase ne pre konfo se nte saa ena asem aya ka nyina no nokrasem bia ni ho a ewo mu eno ti no ya ka ti yatiefo se dadwoada Asem Mpe Nipa court prophet Joseph Mensa bible no kwafo ewo fie ha eno ti dadwoada asem besi wa fidie we so a enya asem ketwa say ya na be kono say ya na be ba no if you said no kura bi every baby na ba no bi so agi atum ewo dwumadi hizo the next is anka yenti o dadwoada ewo dwumadi eto aso yaw dadwoada se papa no be ba de a ye hopa na nkomo ni nyina betumi akoso ba kakra bi na meka achi afra no mi na do masema ba se no kura de papa si be twan kontompu na be hiri de ka no kura ne gina tinji ebeye niwu dadwoada se ensem bi a ababa ibobo so ne ebebusa na na se nya no kura na bible no kwafo be ba no be confirm se ye no kura no se ye ya nka ya nchira kura ni pe wo mu gidie omo do ne nko ade wasem ba wa lusu sa nkofo ni nyina sa na wo sa ababa e so hunu sa kura wasi so be hia panyin bi se obeto na ni duasiem ni e ba na nkote sa no ne sa abrabo no ebedi wachi abrabom nti no mu nyina ka bua yewire mfiire ebeyi obi a de 111111 me se papa yakota akora no enye case mame e o cases bi o ho mo boboto wa ha enye case mame iwo akora ne ho so kama me ma walo de betina mfia medi no ozi me yero de betina mfia o kwaku sese wano me nye sese wano o kwaku jejejeje e kan no kura sem na akire ho no ni mfia wadi hwan mfia we odi am go fie be no wadi ndu so yo dana konfo so wi SS fie mi ensani o na je so ye ya na ndu ne american da bi kwaku konfo so wi SS fie mi ensani mi di kura se kwaku na meze konfo so wi SS fie mi ensani o ya be me ka gozi an se ya be hwe ni nyina so ye be ma isa akura na du ni mpani mfie su kura na o yire na o so o bete no a en na me je se nye case ni se akura ne betena won nchen no utimi bo ne ma me bayi en ye minim wona na no maka kire se ye wo kwan ye fa so kan nsem bi ye tete saa ena tumi ni mu na mu purubu nti nkura saa ne ye wo kwan ye fa so ni wo mu di nkomo di se goba so utimi kan saa mpa den na ne nimdi a wo de ye adwuma se na no e wo fom a dadwoada no wo se ye kire na kwan bo hu ni se obeto adwuma no so ase na wo se wo de fa akura ne de ye ba hwehwem so ono so tim koton ne maame adagya saa de ma wo mo saa ena ne na no dendenden na akura wa sha abrabo ase na tim koton maame adagya na uwie ba chimbu yeso a ono so ndi bira wo ne ye de beto ba se bible no kwafo beba mu nti ye ntimi nyina so nkonkudu ye mfa nkonkon ho ye ntwen duada ubi asem wo kan ne ebebusa no wanwan ne ye yere kan ye ye bebusa obi ade wanwan do nya da ade nyama ye ye start na ye no nkwan ye di si bible no nkwan chechi mo ye wi a ne atena so ne afa asem no puma sibire na asum biaba de kan chi obi anso mo na koma ntoni yem dadwoada se nyom be kan ye na na abua yenim ba bia no kure no ya tena fidie so aye amana cheche no kure ma busu nyina ye mato mo mpɛn ba mi bi amfa kuro no antoni kunu so ne ba bi no kwafo no be ka se anokasem ma papa ne bunku to dwesu ye no nti minim se dadwoada no asumdie be ba no obi akoma atoni yem nti omfa asumdie nkofie na ye ntwen dadwoada ne nyira ebeba okay omna samwa Asem o ya Asem wo ni de aka bit makane se ne kwa Asem ne wo ni de yanko because we can see we can anokwasem but mpanifo se de ashuti ne de ne fam yenya ya mema ne bi Asem a bit makache enwa konfo se ba bi e to sini kakra se wo ho na obi ba wakache a se adwuma business kwa na ne otu anamon enye fon so nkomo kobusa nipa nachi sakura bi abeso emi o na kura ne nsem o keka no do me ne nananu ne nam de nenso
so kyɛn me na mpɛsɛ bebu hyɛ saa kora no wɔyɛ nipa bɛyi wɔn mu nyinaa no nhwehwɛmu no kɛseɛ no na ama anyɛ ne hwehwɛmu yi ama na nkɔ so kɛndɛ akora yi tie yɛ wɔne wo yiyi ne ade nka ɛma so saa eti ɛyɛ adesua ɛma obi biara wowɔ fie a wosɛ nana ɛka sɛ wɔse papa yɛ na wayɛ papa yɛ na ɔyɛɛyɛ no na ɛsɛ sɛ nkae de wotu anammɔn ɛnyɛ biribia na ɛyɛ telephone so nkɔmmɔ yɛ nkɔmmɔ bi kɔɔ so matie mahu bi pɛ saa nkɔmmɔ no sɛ wo maame korɔ bɛkɔ nkɔmmɔ wɔ babaa hɔ a mɛware no nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ sɛ bi a ɔware ne sɛ aware paa because akora waso aduane no a so ɔte ase kasa bi wɔ ɛtumi kɔ so saa nti sɛ akora no koraa bɛkaa saa sɛ ne papa se a papa ebi a wɔtie yɛ ne o yɛtɔ soɔ maame no ɛdeɛ na ɛbɛbɛkɔ akɔba sɛ akora ne maame ne papa te ase na akora tim ti hyɛ abɔnta akora no sikasɛm wɔ nafa ɔyɛ nipa bi a wɔpere etu yɛ bɛrima na sɛ wahwe a ɔbɛyiw ɔde afidie ni bɛyiw because akora no the way a ɔsi kasa ɛne lotto number ma me sei na me nye sei no wɔn na dwebɔ eduru baabi kura papa kɔnfoɔ so ɔbɛma 20 cedi na ɔyɛ bargaining for 50 cedi nti hwɛma na ɛkɔtwetwe nwomba hwɛ maame nka asɛm kyɛ obi anu ɔpɛ maa o obi anu ɔpɛ mɛma nkɔmɔdie na ɛkɔfa saa no ma wonya mo na mo di nkɔmɔ bibi kɔ so ɔgye ne ade no na yɛ de egu no so nti wo akora ne ade ɔsɔ mɛto ne ade no ebet ma happy ebi nso a etimi happy na wɔsɔ ekura na ekwan bi so no eja da hɔ a yɛtrum bibidi ɛwɔ kwan bi so eja da hin family yɛtrum bibidi oh eja na aso ye eja nyo na aso ye unte na me asem okura no kwakwa bi kwa asem okura na ebepia akura ye pa asem akade na me say me misa ka asem nkepia because ekwan bi so na ye ne bepia so me to so me no fo no hwɛ yɛwɔ ɛtoɔ no ɛkwan yɛ ɔfa so so ayɛ wɔkyena ba bɛ nokɔfoɔ ba ɛnyɛ ne mmerɛ na kame kom deep ɔbɛba mande kame kom deep yɛwɔ toɔ bi a wotumi sɔ kyɛ tumi sɔ ɔbaa to sɛ ne wamia ɛno deɛ na biribi yɛ aba wotirim ɛna ɔbaako bɔ nso nso ɔto yi suahu yi to kwan mu kwaku deɛ wode ɔta yɛ saa de nto de nti kɔmfoɔ yɛde saa sɛ mu yɛ ka kyerɛ wo deɛ na akɔ bɛyɛ a na akora ne wo kasa yɛ ɛkwan bi so yɛ wo a na ɛsɛ sɛ obi bɛtena sɛ akokɔ koraa bi fam ɛba wo fie a wokyi akokɔ no pae patwɛ obi akokɔ aba me hoo na ɛnyɛ nipa akora ne natena ho agyegye ne so a wɔ kwan bi so wɛ ne ɛne deɛ ɛkɔ akɔpie yɛbɛsɛ maame no nso wɔnya abɔta akora ne maame no akora no bɛte asi abɔnten adɛdɛ hɔ no yɛnhwɛ wɔ mfiri ɛyɛ dɛ na akora no ti si abɔnten ɛwɔ kwan bi so ɛno so anɔda yi okay ɛno nti ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa yɛbɛka kyerɛ mu sɛ dadwoada ɛyɛ Asem Mpe Nipa kɔɔto Bible no kwafo ebeba na edadwo ada no mema ma afia so akasa kakra mebre no ayebe konfo yire be kasa kakra sanse ababa ware de ko adu abo konfo yire se ni kunu emiemia ne to emiemia ne no furu nyina no enenim sem eno so yebehwe na Bible no kwafo eno ti edadwo ada de Bible no kwafo ensem a obeka no eno na yegyina so de aye adwuma 0554931931 hello Ovo ye ya bona ta ko jo se me bre na so ye kontem me akona on me bubu on te ka ta mo bu ye bubu eno ana mo no de na je no apa mata afa de ne ko ni de na wa ma me ni ba ne bubu mu bubu papa ni fila ni ba no mu bubu papa la wo se mo to ni ti so pe fi se Mada, aparo we funny. No, okay, we are collaborating. Hello. Ye, Mpe Nipa yakuya ni mebre na ye bio. Like. No, okay. Aparo wa pregudo. Wo pregudo ko fe je uti. Bon fono na ka di ba na to di ko bio. Bo ni wona to di dia me di mo telefo. No, okay. Hello. Ayo. Apo mo. Adum apomu ye. Jetie o. Nyame sura pa. Hello. Nyame sura. Wawie. Hello. Good evening. Majo so kadachie ba bi afrefre udin tawu. Aha. Ya friend of Pablo Mikasa Physical.
we the Accra no can say according to 1 or 2 and one day in Minutino. And I got a pay Nana every afternoon normal. Penana reaction is normal in Minutino. And I got an eye, but in news. Accra reaction is normal in a just happen. I have one. Okay, hello. Baby, I'm free with you. Papa, so make a free dunkwa. Yet you. The family just for so. Okay. Mini Apostle. Yeah. So, and me, Nimdia program, more year, my we are thinking, this shame, baby. Now, I say, I could about you or Yakoda, Papa. Mamma, no, what you need will be there, prepare and name a bishop, and Cynthia, Kakulina, or no one can mamma when you're correct. Let you know, you want when you're correct. Two bankas and yet, and on the back, 2 bang yet. 80 a very say, cut on 1 and what the hour about. It's in some way, no, Papa conform mistake or yeah, and say, Obi, and I say, you can't pass you on the castle, or kick hands, answer Mitchell on castle, Minchi. And also, so when you are there for who paid you, no matter why you mistake. Put it what's up. Name will be pending on some kind of can't they put it the old what's up. And on the look for so we a bema, me a bema. Dear Blue, and just a woman a bus our bravo. It's not we see, Madam Wasi. And the nation's anchor circle, I don't want to call. Nah, I say, made the ministry America. Yeah, mean can be, and I'm Tim Baby. Hello. Yeah. Ajuma Dase. I think I'm going to watch some things like this. If you have to talk of the shepherd, it's all about. But I for you, for my and you. After I'm looking for. Yeah. The government for an expand on number of. I want you here, Planet, the room of Paladio. They really got me as a conforming years. I want them to swallow and tell you that Baba finds the Jabba. The woman said, yeah, when they're that's a conforming area. Okay, ya for dwumadie no anyina nsia anti ya hye for ene ahwefo nyina bose sa asem we nokra asem a ebepiem no eye dadwoada ye ne prophet Joseph Mensah Bible no kwafo adwoada de eye full time program ene prophet ebeye efri se baabi a entiase enye bia no ye de Bible no behwe ne ehunu nokra asem ewom na ya hwe ne yesiesie asem no na de afri o fa se dwumadie botaye kese pa se nyina benum asundua bua no ofoso me ne mapamfo mo antie nka biemu a yakra mo yekọ yame adomo china da mo besa atie nka biem ya azemu ewo mo bodi ni ma nkem kwana mo ba o ko se ena me di asemasieo kanene pa no na saa na me so ya na wode me edure na ade me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no mo benefit me benefit wine oso ko to de abrewa this mama abrante we shuve unanti kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules nenya hode abre bia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asembia anye ho edeben we hu ama wani agise senior na my wife complain one personal Kingdom Ginseng Power Capsules nti se sia mpaso aye de Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie nya asomdie befi abre bia oba bia o de po ahaw no edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules esiesie wo ma wo ye obasima enro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nro bia Kingdom Herbal no challenger